Enia. Me ba to ho ye die. Nyame adom. Ye ho ye pa na mo so e. Nyankopon adom. Yes, ye ho ye pa. Nyame ase pa. E da ho afa pa o. Sa ena ne da me hu anim. Eye no kre. Yakasa wo fo so but na ha. Eye adom. Eye adom. Adom abuso dodo. Nyankopon anim onyam na dware too much. Amen. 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 Na e da ye be bi obi be bi sase. Na Pentecost asori. Mo de obi be say asori na mo ye. Eni ahoni die. Twaka be ne dem. No kre. Na twe ye no kre asori the Church of Pentecost. Nyame soma dwuma de. Nyame ne nkrabata bi a ye da nyame ahofa adi. Nanso one me be ya adwene se ye ni heaven. Wasasi so ye nyanko heaven a ye guso e wa atwen ye mu no. Na chese ba bi e te de e wo se ye di honi. Enu nti abeye asori no ne mpanyimfo ne ba no fo titenani no botaya wode asi asori nanim ne say we are possessing the nations ye mfie numa eda yanim na ye wasasi so ye nyanko heaven de na ne ba bi biara ye wo fa nyamesom papa ye da nyamesom papa edi no na wo se ya setena mu nso no wo se ye da edi niema nipa nyina ehunu se woyɛ kristoni a ahodidie ahonini nso eka ho ai wo se ye mpota mu ye fiefie mu ye nsɔre brono a ye wo so e wo se ye kyerɛ nipa se kristosom we are showing the way se wo som kristo a na ade bia e wo ho a wo twi wo bi e de na ama kristo wa hu kristo no na wo fam de nso e wo se wo ye ne se wo ma nipa ne hu se ahonidie enwoma na wo no o say cleanliness is next to godliness obi biara ni ho a wontumi mfa ahotew ne yedi ko osoro ahemam ahotew no enye wankasa onipadua nko na emomu di onipadua ni no honhom fam no honam fam nso e wo say yetumi e de sa agenda yi etu ana ma oma nipa nyina hunu say ahonidie nso ekanyamisom ho to Pentecost asori no edi mfie be ye num esi na ni so mfie num eno ye botaya ye chairman Apostle Eric Nyameche ono nanu ya na nyame ya adoma nyame ma edene bre na sorry so kendini na botaya ni vision a esi na nim no eno na asori ni nyina som se etwe ayede ye adwuma ti mfie num edi anim ide we take possession ye fa amaman numum ewo nyame asemu no na ye hwe nso se ye befa amaman enso efin so ye betu ase sene okan ne se ye free Jerusalem enko Samaria ne amaman nyina enko kana sempa no ene ye be ye frifie se Ghana ne ewi se Accra ne eti ba biara asori ne nkrabata bi wo no ye de si ye botai kese a asori no champion se baby asori BS no ye behwe se ye bedi ehuni na afa ye members dodo a ekodwom ye members dodo a eko hospital members dodo a eko nyuma horo mu tete brono ahoro so no se nyame ye yadom ne ye hia wa asori so a ye be masa botai edi omutirimu dem na ama bia wote no wonso wadi wo huni ama hunidie nso atumpon wo ye no obi behwe so sanse me meti Kristo nkan me tu anamo akọ na makoye makoji ebinum nso e de aba enti wudi wo huni ye kyerɛkyerɛ no wahunu sɛ ahunidie eka nyamesom papa no na ono nso ekɔ a na ono nso akɔtwe akra e wa hunidie ekwan so nso sabotaye ne de no kwasem ne elder ama mo chairman na waba fofure mapena sem o mapena sem papa se ahunidie dwuma ya sudie of Pentecost no ama mapena sem nyame isra mo papa penti baby a wanka ya ewo eyela sign na wohunu sanitation no efa ahunidie wo ho yo kwakoye me se Ghana mamu ni nyina no kyerɛ sɛ baby a obefa bia nanso efa ahunidie no nanso ewo ho megidi ye sɛ eyade bi a agye adwuma ho a eye nanso enye saa tumi aye bi ama ya setena mu akoyie wo hwɛ la area mu a
comprising of about 22 districts ni nyinaa hyɛ la area na se na yɛfa saa kwan so nso na yɛde abasobɔdeɛ kɛseɛ ɛde ama yɛ area head yɛfrɛ no Apostle John Osei Amaniampong ɔno ɛna da la area na no ɔno nso n'ani so ade hunu paa wasɔ mpanyinfoɔ ani so ade hunu mu a ɔde air drive the force of the la area na meka agya emu sɛn ɛyɛ yɛn district pastor wo treat fair ɔno na la area no ɔyɛ coordinator for the environmental care campaign area mu nyinaa wɔn drive force no na adwuma no yɛahyɛ aseɛ yɛ lunch wie no yɛahyɛ aseɛ a ahonidi ankasa deɛ wohwɛ lamp Nima Adab Osu Lankasa Trade Fair district ni bi Esson na wohwɛ baabi a mebo edin nyinaa wohwɛ Nima fam Newtown Malata Kutubabi ni nyinaa Pig Farm ho ba nyinaa hyɛ yase a kyerɛ sɛ wohwɛ honidie ade de ana yɛ ade so a na wohwɛ Malata nko a ɛhɔ nko anya asɛm ketewa Ghana na aban ni so ade hunu nkempo obenya ka Greater Accra be the cleanest city in Africa no enyina ye famudie a ye betumi aye na ayeye no asori no e de ne ntoma bepo aban dia no enye efin ye tufin asenko a e na asori no etumu anamo nioma huro bebra asori na bona adwene po na yate asimu se ye beboa aban bia obeba irrespective of government na ye botai nyina ne se ye titi nipa ye bodawro etiem fre nipa se onwane mfiri sum na omehunu Kristo no magye di se eno nso fapem ni bi beka ho se ahonidie adwuma ebeye ye botai beda yakoma so a enufia enum no enkowie no be hunu se Ghana efin pa de Pentecost ye betum ye tumira na ya kyerɛsie yetumi aye adwuma na hunu se ye mro no ye fiefiem ene ye nsɔre ne ye bro no so bete. Okay. Eti yensha na no clean up exercise na mo ye wo ho no dwumadie no sign na ekoye dwumadie poten ya mo di ye den na mo ye ma ye hu ni nyina eye dwumadie kese me da se na atwe dwumadie ne de me ka hye awrade ne onyam se botaya ye fasi ye ni so ana ye de si ye ni so se ye bidi no na eye krabehwe botai ne bemu a ewie mu die kese pa menua atwe ne ewom ne se nipa bebre eye clean up ne bi aye bon abaso nipa bebre ye bi eye ensori ahoro eye kife clubs ahoro mantem ahoro enwuma bebre ye na mom yen de na ye no ne danso kura ene se bebre eyi gata ni mu efi na adokro mbrono ne so no yetua ne ye de agu kwanchen na obehunu se fi ni begu ha na insu ato emframa abo na asan pia kogu na ne ma ne ye no na ye de zoom lion cars akesie mienu edi yachi bia ye koye no ye Kutubabi junction ho na ye bowura mu ebidi wani kire Pig Farm kwan ne so bo adwuma na be si Pig Farm station na yanso ye bowura mu na bi adwuma wa pa so na mo ko ye enya asem ketwa ye ko ya ko si Mama Obi polyclinic na wo hwe gata wo ho in fact brono ne so fo ho bonsem mayen na mo kan se impo zoom lion ana adwuma eku ahoro a watu won ho asi wo so ye fi adwuma no omo ye adwuma de na nso asori adwuma ya be yi aso won ani pa asori de mo yi mo ye mo enya me so papa bibi afra komam na wo hwe direct opposite Mama Obi polyclinic gata bia na eda ho in fact bronozo for edi adanse ye se gata kesi eda ho no esan efia na echokumu infie bebreni a ensuo ntimi ntene mfa muda enti wo hwe a part baako a ehwa afo ne fin ginam na baabia efi na block no ekɔ no
ebu fitaa efi gum nanso nsuo no ntumi ntene nanso ɔbɔ ade adawroma ne mpanyinfoɔ ni so ade hunu papa nti bra members nyinaa te yɛ ho gum si gata me sɛ yɛ dan nsuo mfie duo mfie aduonu na nsuo mfaa mu a ɛnɛ deɛ Kristo aba he nsuo bɛfam amen hallelujah amen enti adɔfo ne ahokeka soronko a mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔasɔre mu asɔfoɔ akukudam ɛte si gata mu etu ya nsuo hyɛ aseɛ sɛ nsuo ɛsene na wohunu sɛ na ɛyɛ anigyesɛm yɛtumi wura afiefie mborɔno ne so bɔɔla bi abisa mo sɛ bɔɔla si hɔ ne yankase yɛyɛ pii yɛyɛ na ɔmo yi ɔmo bɔɔla pie ɛhyehyɛ fie a wɔ na awerɛhosɛm ne sɛ wɔtwɛn ma nsuo no muna na nsuo muna a sɛnea yɛabɔ no doa no na wɔde abɛtum ti yɛfa saa kwan so asrɛ abusuafoɔ a yɛwɔ yɛ mma ntɛm ne yɛborɔ no so sɛ yɛsrɛ wɔ ne deɛ mu ahodidi adwuma no ɛnyɛ nipa baako Pentecost nko a ntumi nyɛ na mmom nipa dodo a ɛboa ankorankora wɔ fidua mu yɛn nyinaa yɛnda ne sanitation inspectors wohu sɛ wonu yɛ a tu ne fo bɔɔla deɛ nka wofa pie a bɔɔlafoɔ ɔbɔ nnwom kyɛ sɛ wodura 2 cities impo 5 cities kora nyɛ hwee sɛ ɛbɛyɛ na wo nnua bi na wokɔ ahokyere mu ka ɔbɔɔla wode gu hɔ no ɛbɛkyere so na ɛkyere so na nsuo nkɔ a ɛbɛpae ntontom ɛpae ntontom na ankawa a ɛbɛka wo nnua bi na nsuo kora fa amanfoɔ daa ɛda bɔɔla no sɛnea kyerɛ sɛ nsutɔ berɛ ba a nsuyira bɛɛfa nipa yi bɔɔla no a papa bɔɔla no a afi yɛ wonhu nipa no agyene ankasa yɛbɛ nyame ase paa sɛ saa dwumadie no ɛberɛ a yɛtu no nyinaa Zoom Lion yɛfa saa kwan so ɛbɔ wɔn aba so paa ɛnyɛ nkoa sɛ yɛ papa ɛyɛ sian Japan sɛ ɔyɛ Pentecost ɛda nkoa nti ɛna aba ne saa na mmom adwumakuo a nyame nam ne so a wɔde abɛdua ɔman yi mu no wɔfiri n'akoma mu atete ne mma no a ne workers a wɔn nso de akoma pa ɛboa nti wɔn ma yɛka asa kɛseɛ mmienu a efi ahorow a yɛyi etu ne nyinaa no maame baako koraa ni hɔ ɛka akwan ne ho a na ɔmo wɔ batam hɔ no mo yɛ adwuma no na ɔmo hwɛ mo anaasɛ mo bɛta mo akyi awerɛhosɛm baako ewom no awerɛhosɛm a ewom ne sɛ na akɔyɛ te sɛ mo na monyam biribi ɛna moyɛ mo so kora bi ana bebree kora ntew bebree ni mpatam nim nanso sɛnea mebobɔ mmea ahorow nyinaa me sɛ yɛfiri trade fair bi firi labɔne fifiri la ɛne yɛ nyinaa yɛbɛka abusuafo ɛwɔ maamo bi yɛwɔ asɔre wɔ hɔ deɛ nanso ne yɛhwɛ kwan sɛ nka nipa dodoɔ nara ɛde wɔn nsa ɛde som na yɛyɛ nyinaa nso nyɛ sɛ yɛyɛ no we were mindful of ourselves sɛ yɛ gloves ɛne nneɛma a yɛde kata yɛhwene yɛ boot a yɛde isi gata nim ɛma yɛnyɛ dwumadie no nwie no ɛnkɔfa yareɛ ɛmmerɛ binom ti saa nneɛma no nyinaa was available yɛde kɔe a obi biara na ne kɔn dɔ sɛ efi deɛ yɛntu aseɛ no na nka obenya saa nneɛma no bi de ahyɛ ne nsa ama yɛkura implements ahorow a Zoom Lion for de bi bɛboa yɛ na yɛtu yɛnuanom ne adɔfofo yɛmpɔtɛm baabi biara a wɔte wankasa bright the corner wherever you find yourself. Let the light of the Lord penetrate and radiate wherever you find yourself. Amma saa su ede ban a ye kan wasem no. Obehye watare kama akwa asori dem. Watare sene wato so. Sene wachi muduku efe. Ehye nyamye ne onyam. Nanso duku yi nyina achi. Na se obekɔ fie na wakɔkyekyere bɔɔla de ato gata mu a. Na ne enye nyamesom papa. Bible di ho adanse sɛ momma adwen papa a ɛwɔ Kristo mu ɔsoro adwene no ɛntena mo mu bi ɛno nti yɛsrɛ anuanom adɔfo baabi biara obɛhunu sɛ anuanom aboa wɔ mo ho mo yɛ saa adwuma yi no bɔ mmɔden na nso fa nsahyɛm na ɔsoso Nyankopɔn a n'ani ku sɛ ahonidie ɛka Kristo som ho no otua nipa ka na bra wo bua yi no ebia nkan
na emu nua bi a wo akyere ho no ebi e beka no enti wo boa na wayi sa adesway wayi hospital bills ye free way osoro nyankopon a o boa ye nyina no obeboa e ma ahunidi a ye hwehwe no edimu na wo nhira nso de ene waketua e mo de biada na me papa me gin ho a me nti ase se we presa me e bia me fia me te me potem a me wo na menya domfo bi no ma basa o ba bia mu we e wa fi dodo ye nyina beta mo chi ye beboa mo na yesiesie ho na me a me mete ho no na ma partner me mfi na sasu ene ban no gin ho a wonti ase papa de me ba ma me nhwe se nipa ba ko mienu bi ebebe mu ade adun de gise na wotwe se de no yesa e baso na yetimi ewie nkomo no enti asa na sofo be san abam no 0302 208090 0302 208090 ubetimi abade enti a nyamesonfo ya doson e wo my Ghana mu e Christopher doson enkramofo doson na enkaye so ekeke ka ho a enso ebeka ho na ubekọ yampotamu ubekọ kroman kasa no efia adokun ho obi didi ana onum nsu a ba bi opa bia na robo ana habanyo ni odidi mu wieye ni onum nsu wieye na wopa ba bi no wade ato enso ubehye mu nti chese enipa enkwa sori na yesa ehifo ene tibi disa adwuma no a chese efin ena adokun my Ghana mu no say enche bia no mene eda ebe sori nkonya so na enkra kwan so fo no Dr. K ne dom Brown wo matimi abetu timi wuramu entemu anipa be mienu ayire so amiensa no na yan sori nkonya so edi enti ana nyamesomfo doso e wo my Ghana mu enipa bonesam na ase yemu ma every day ena chese finu ye kan obi ante na Pentecost fo nso afa to omo ho so a omo du omani a kire ba bi ti se mamo bi pig farm ene na sefo ne ye besiesie ho ade amamo a empusu obi a sa huni de adwumade na omo di nti no monso momomoa no oje ho a onti ase etutimi ebe mu ntem ana ya sorry enkonya ne so e wo 0302 208090 0302 208090 ya shafrefo be mienu iris wa miensa epe na ya sorry enkonya eso papa ana mi bi say yo eye nyamesomfo no na yesa na say eni efi edokoro yesa no na ekasa Christopher ena wona agidifo ene wona engine nyina eka ho na me de ewomu a na to da bia me pese me bisa se enka bosia kura ya yekoje ede be ye gates ye de be ye yakwan eka me nko a bosia ne yenhya da nkobobi ne yemfa me ye million instead of 5 cedis a me gidi ye se sia ye de be ye adwene ho adwuma free ashama Africa. Me pa cho yan kasa. Aso we okay ya dia ehia Ghana for pa na Ghana ha no. Ye mu do ho a ye pe abro pa abro se ma. Oh, abino ebi ha so odeka ho. Ono ye litua se nya oye. Nya dia ehia nkwan. So nam se abro ahye yakoma mu ya adwumo menti no. Bo se na ayijo ehifo na wa wo hyemu a ehifo na yesa ade no e Christopher Ogana enkramofo Ogana ehifo na edi sa adwuma no hello yo ya be good afternoon pacho na kasai pacho ya pia akosia anti akosu kasa fi he me kasa pesa mampom yo pacho yenti o na yemfa anti akosu ntato Pentecost better assembly I want some mampom area ho na kote bi etayete ade mo no minimum pa wo se pa de kase emrana na wo se ye hye eda nia eduru no yemfa part 1 no esi menim se be 1 minute wo asem a wo de ebeja na wo twese nne na ehwo na nkasa no yetime abem kwanya sa ba kwaje bosi a ode be ya dwene ho adwuma yo na atwe me da se bebre wo se me fasa kwan so ebo Accra FM nso abaso pa sanse dwumadi a yekodi wo mamobi
meka ahyenyame anuonyam. In fact, nanansa ane crew no aka ho no ebedi dwumaso a eno achi mosa eyide maaye teleso manipa hunu adwuma ye ntime fasa kwan so ewo CTV na mebo mo abaso pa akwanya nso amobie de maaye da mase na yesre ososo nyankopon se ahoden a ode adom ye mpanyimfo eniso ade hunu fofora ode aye ye mpanyimfo ni nyina aye adwuma akese na emre yim nso de yesre ososo nyankopon se onkoso ndom won ahoden ni a enidaso eniso ade hunu sonko a ye nyina ye betumi de abom ne yetu ye nuanom ahoro a ewo mantem ahoro nso se ebri bia wo behu se ye boawra enye 9 day wonder eya ade abosomi mienu bia ye beye no different catchment areas in a 22 districts nyina ya lunch area de omo areas no districts nyina nso be bia obia wo no omo ebedi ehodwuma enti anuanom adofo be bia wo bia behu se ekuo bia sorry se wo ya hunini adwuma yi no ye besre ewo nidie mu yensa de yensayem ye di onyankopon ahumobro esre won se enka won so obetie sim na ye wankasa won potemu no waboa na hunidie aba ye da mu nyina ase papa also ya dase na adesrade a wode etwatwe ye tiefo kire se wankasa no se ye di oh my God na yi eda panyi ensa da ne sayam no pon chew chese wo dwin ho anka chew pa no kra de papa we enya de wo se ye pa ye chew but ejamu makwaya Christopher yi ye nyina akwaya Christopher Yesu wase wano kane no kra de oba ne se ogwama o but judgment day no so ho eti sabi na ye wo ya papa sofo mu nyina amadi animu a mo pa chew empanyimfo pa chew obi ani ne huni obi anya na famu de no mimi hunu ne sa Ghana enka se ya o ebedru baabi no emra no betima ya adwuma a untimi nya ne a wo pe e wo my Ghana mu ntino sa akwanya na bana sa bre empanyimfo abam no mo pa chew a mo me nyina ye tie na sopam udidi wan munsuo wachechere bola sensio to ana wudi tu ne nyina mfaso ni so emra betima ya adwuma dabi eti amanfo ensene nso eda asepa anti se na maka no nyame ya adomo a na woche sene wadawuruma obeba na ahuni de adwumadi a mode mo ho awuram ne de ye de ntuma bekoso abo mo de ano se ye wo ha se class media group Accra FM edi mutintima ye ne mo be ya adwuma ni nyina bom ekopem se botaye no ebebem eti ukwa asafo mane sofo mu nyina so ye tie omo ya de wase bebre nyame onshira ye nyina Elder Helmet Ken Glover wono ewo the Church of Pentecost mo Trade Fair District Eyela area English Assembly presiding elder enono was a member of the media team for La area yedara se akwanya wanya ede amayen se sansuban adwumadie ewo Accra 100.5 eso no aha ene ye demo AC na meka se ukọ Facebook eye Accra FM yen page no eso a wonsa ebeka ye dwumadie no se yesi ekoye wo subscribe ewo YouTube enso a sesansuban wonsa betimi aka ye dwumadie ahoro no menua be makwaku yi owusu so hye amasa enema ni nyina timi akoso nene kabute ye dase ona de ye nam social media no eso Roman Kubada eso ye danase papa midin ene sanitation ambassador 1 na ache oduro medamu nyina se emamumo ene tie yemfa se dama Greenfield Scientific Hospital ye ka mo se yi world title ewo hospital mu no wo ma na da sukra wo mo se wo yare se wo nyare se be ya opomodin be wie peye Greenfield ena ye kanfo ede ema obi